Fabros the best, Fabros the greatest, Fabros emu day. Yɛde n'ase ɛma otuodiampɔn ɛwɔ boss mi lasase sɛdeɛ ne no nneɛma esi ɛkɔ ɛde ama Asante Kotoko saa na esi ne yɛhwehwɛ Kotoko supporters na Kotoko akyidifo de hia win ba saa so na ne so ɛkɔ so ɛyɛ ogum football na esi no ɛkɔ so Asante Kotoko akakye sɛ otumi sɛ mmeranteɛ no egyina ɔmo nan so pampe ɛwɔ ɛhɔnom nso so ɛne nyinam no yɛde n'ase ma Otuodiampɔn ɛne coach say na nneɛma nkɔ yɛ nkurɔfoɔ bɔ n'akyi na adeɛ but still coach no etimi egyina na so pampi ama sisi no 4 games on a row Kotoko atiki all the 3 maximum points 4 league no na one year FA Cup see no nneɛma ɛkɔ yie sɛ de yɛnyina na yɛhwɛ ne pepepepe the best mpanimfoɔ no sɛ ɔmo try na justice in Kukuble I'm try say betimi I extend abrante no contract no de amana ho no sɛ we na betimi akɔyi na ma Asante Kotoko e wo mfimfini ho no ever since ya Kotoko supporters so ija edigu coach ni echem no ka say omo 4 back no coach ni na tapo betimi say ayo pushi justice in Kukuble ba mfimfini ho no betimi say ne sen no enema ekoyi de ama Asante Kotoko and so on the best Kotoko company for say amokia ne kan fa account cast no fan sign justice play and fama Asante Kotoko na abrante ne modemo eso eni yi papa da metin say hwie ben e be free or china kono be abrante make my extend the contract no pay the metin no say no crash idea na kamani beje pass abrante no with me I extend the contract e de ama Asante Kotoko say be ya Kotoko bet me agina so I solid na team je bi hye ne bia no na otimi say eniema ebekuye ede ama Asante Kotoko sisi amfa nse kwampoku baye ena na otumi gina mu esi aka de ma Asante Kotoko ewo baba yara sports stadium eya oposo entna ewo hono oposo atna mako de ma club called Asante Kotoko etumi se bibia be yi de ama Asante Kotoko sa time so na abrante friend se Abet Amoa enso ednani akiri mu Nigeria national assignment but etumi se sam 19 abrante be ka kwampoku ho ewo ni mu hono ma etumi se Kotoko no will be a team to beat in this season. So Kotoko with me ako anim papa. Nimsha kiana kano penifo be sansan players ni bi do na be kan se be ya bi bitma ko yi e de ma Asante Kotoko. Matisia se players ni bi pressure be ko loan. Bi se to the do still do on so to me say abrante no unya obeko loan sa so abrante fan say Abet Amoa ono so obon homodin enso na abrante fan say Lord Amoa awo free prekum Chelsea ebepimu Asante Kotoko abrante no modern no ba no o kire bibi pa obon homodin de ama Asante Kotoko tinna mu no yemfa na ase ni ayiye nkamfo Otuodiampɔn say wotimi aboma sa abri no mrantie no ejina omo na so a Kotoko eble e ni to aso ilusu to aso 4 games no enesu yetimi awene atwaso de wo ho ntimi se keneke no e de sia betimi akoko akoduru baby epesi ekoduru se sia ne Heart of Lions 3 points in the day ntem yani bibi ne Gold Stars na na yetimi show mo Friday no ye show mo baba yala no de sia Kotoko abeto so yinu honom ekuta 27 points bibi Gold Stars so ekuta 27 points Heart of Lions ekuta 30 points you say kiana keno your next game no ye de ni echiremu takwa honom you say kiana keno so so far no akabe 2 matches na ye de first round no ababe you say first round enko wie no na Kotoko abeda kan honom you say inshallah enyankopon ne ba Kotoko first round enko wie no Kotoko abeda kan honom so we don't want to see so much with me for with me like comments you about comment section what my bonnet grow this channel together we don't want to see much in my home so shalom peace bye bye.